When the cruise can giant was him. Oh, I let me want to mean Germany. I mean, yet. About to say, who could me down? Oh, yes. As Antifor say, Trem young couldn't enjoy Usubai. Ujani, a bad development was said, or bar Bematisca Wano. No, or Casma Wumpa. No, Bema started for one game. So go on pie and buy any at my Ubregu. Ubregu, and a son, some way says, so for me to show home comes about one country and yet Juma. Yes. That's a year so for us to do level be a account now. Oh, yes. So ya was said here. Me want me baby war. On any problem. Now to no complain, me that come free be man. Na me be man any na ko trase. Sada come me be for the corner. Ne ko trase. Ave be man e kan nsem oka. Ano ba no so ewie oka ne de. Ave me hwe nsem me no so me ba na so na oka ne kre. So ke me nya bu tran ko me ba no. Ni kunu woni na nkodi nkomo a. Ana me dina so say bia ka me ye bibia. Ka me di fo. But me tie be man no. Etie oba no. Because be man say me odi fo. But me can tell say be man the only three. Una odi pem. Who are right. So na be ya if you na so be bem. Na me person na wa ni gina ntia. Yes. Oba ni di bem pe. Be man na sa afa ya odi. Me da se. And the blah. Oba no me kasa tell na wo fine e konso me be man dia homa bi atitire ne ho an ko do level bi say. Akofo oba grama me ya che no. Yeah. Ujeni ye. Ama asalako kodi baby a. Be man busu afofo na onko. Oba na busu afofo na oma. Ono ade ahoma na titire no. So je di blame oba no nso a. Ka be man e benya hope atiti oba na akofi mi say e bi kura ko bi fa so plano. Na wudie. Them cut to the point. Me ka ko wie say. Oba ye wasedi wo fie. Se oba warefo. E ma ukuru complain da bia na kan chane se me ko bompa oso. E ya bodam sem. Because me yire ne wo. Me na matiska wale wo. Me oni makoa. Tie wo. Sami me ko na me ko pedi ya obedi aba. Na wo fie a. Wasedi azu ni se obehwe fie. Aye fie ye. Oba bi on ma uru ne ho a. O ka se bola so. So obi a oba be man better na obi uru adem se be man. Yes. That one be kan ho. Oba kan ho no ni ma jinsam. So oba ka se nkura ne ne be. O person ni kunu no e prapra dem. Ni kunu ne konsuo. Oh yes of course. Sa oba we u ja ne ne me tawachi. Oh yes, obi ga se mi je o. Hwe bebrebe e ma bebrebe ya buro. Uba undi so na bontin sham madu kon fia. Ase bola so. Yes. Sa oba we ugo ka se ko bon pai wo wale yan wo me nyintum. Aye sa mpai bon anya djuma. One was say what that here. Two, we nim the na wo de ko bon pai no emfa. Because ade bia se wo ye no wansua. Uhuru ye. Ade bia wo ye na wansua uhuru ye ne ye koso no ene the major part e was a wo bema wo hwe women to avoid when getting into relationship. What's a wo hwe sana what getting into relationship I want you draw no which is another 7 phone 7 for na says 7 phone 6 5 near kind 6 near kon 6 near kon the problem can get aka me follow pa read the topic no 6 I say materialistic oba o materialistic oba o materialistic obi timi to turn yema sa na ni wura figure otimi to ade okura me to de den evangelist ade okura me to ye de me okura man to bi obeba dem watoto mpabo agu dem se ma dem okura e bola me da say papa na ade anya yesu yen na se ye kasa de afa hu yes ye di tu ye nyina ye fo yes ye ma ye nyina ya hwe yie ehun se sade first ne ye ka sen ka ma mokwa wale ya mokwa ba esika ho no ene ye nyina ma ma no ye nso ye kwa ye nso ye pe yie na ye timi di ahwe ye ma me efiri se wa hwa ehun se eduru Mother's Day e ma ne ye yie enya no ma ba ye ma de ye nya hwe e de be ntira na me peti no sesi a ema no eti awale na se a one empaboa
ɛne n'ani di akyiri ataadeɛ ɛne wɔhwehwɛ no ma bebree ɛno ɛne n'ani di akyiri na awerɛwo sɛm a ɛwɔ mu ne sɛ bɛrima biara sɛ wobɛkɔ awaleɛ na hu sɛ ɔbaa n'ani di ntaadeɛ mpaboa fashion ɔhu sɛ deɛ ntira ɛyɛ no yɛyɛ cancer no ɛduruma bia woanya abɔtira wobɛka saa deɛ atia sɛ sɔfo bi a wɔyɛ cancer no ɔmmoa hwɛ yɛdi to nyame mafo sɛ sɛ nka wobɛwale a anyɛ bi abɔsome deɛ ɔwɔ sɛ nka ɔbaa ne bɛrima no mama mo sɔfo panyini ɛtumi ɛtumfo ne titiriw ne wɔ bia wawale a wɔnim awaleɛ mu nsɛm ne sɛ bɛɛ 10 years na mde wasɔre hɔ no ɛdeɛ na sɔfo no de tikyi mu aware bɛɛ 10 years ne nyinaa no 2 months no bɛtumi atete mu aware ahụ sɛ deɛ ɛma ɛyɛ na ɛboa ɛne sɛ sɛ ɔbaa wobɛkɔ aware a ɛboa sɛ wɔsɛ yɛ kansa ne sɛ ahụ sɛ menum yɛ no ti yɛ yɛwura awaleɛ mu yɛnum deɛ ɛkɔ so wɔ awaleɛ mu yɛnum deɛ ɛma apɛ deɛ mɛma apɛ deɛ wɔbayɛ boa bɛrima a ɛkɔ yie enti sɛ ɔbaa wɔyɛ sikasɛm ɔbaa wɔyɛ mpaboasɛm ɔbaa wɔyɛ ntadesɛm yɛntɔ wei enti na meka sɛ wɔsɛ yɛ cancel mo sɛ wohu sɛ ɔbaa bɛrima wo ne ɔbaa no nante bosomi mmienu ɛnyɛ sɛ wo ne ne kɔda wo wobɛhu sɛ monam hɔ no ɔbɛ deɛ ɛwɔ ne mu no ɛbɛda di ɔbɛyi apue deɛ nti a wɔsɛ yɛ cancel mo no no o wɔbɛyi apue nti sɛ wo ne ne nam a awɔ sɛ ɛdurida bi a monante mo a mokɔkɔ kurom na wodeɛ mokɔ ɛba ɛhwɛ wobɛhu sɛ ɔbɔ asase de ma nipa sɛ nipa mɛtena sɛ enti awaleɛ no satan pɛ nti sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wokɔ awale a nti wobu ase sɛ sɔfo bi a ɔkansɛ hɔ no nya abotire na busabusam wo maame ne wo papa nso te ase a busabusa sɛdeɛ awaleɛ si teɛ enti bɛrima wobɛtumi ne wo yere ɔba no ɔbɛwa no no ɛne na pie o ɛne deɛ mpɛ sɛ yɛkɔ kurom ɛne ne nkɔ na deɛ mo ne nam kurom nyɛ sɛ mokɔwura boutique bi anaasɛ ayie o wodeɛ ɛne ne nkɔ ɛhwɛ wɔyɛ ɔba a ɔba so ɔbɛboa wo a ɔmfa pressure bi anto sɛ sɛ mpɛ sɛ yɛwura ebi a boutique wei anaasɛ yɛkɔwura wei wohyɛ ne tii wodeɛ wo ne nam wobɛhu sɛ ɔbɛboa wo no ɔmfa pressure bi anto so ba ɔmɛboa wo no pàtó wo mìíràn wura boutique wei nanu mewura hɔ ne hɔ no ɔmɛ fɛ paa o wɔdu bɛwura hɔ nta wohwɛ atadeɛ wei ɛbɛboa paa wie sɛ mesɛ pa yɛ wale wie na sɛ mesɛ a bɛwa ne tua wobɛbu sa papa no na ne boɔ nam awaleɛ na efie kora no deɛ wokɔtua no saa mpaboa no a wokɔtua ka no ɛnuru deɛ ɔmaame no ɔpapa bɛgye deɛ wokɔ mpaboa no ɔhyɛ ne just one day no ɔbɛsa ne just one day no awareɛ na wokɔ fie deɛ ɔmaame no ɔpapa ɛne nkɔntafoɔ bɛgyeɛ no sika ne nu na sɛ womini baas wagye dɔboro enti ɛhɔ no sɛ wotena ase a na ɔhu sɛ ɔbɛyɛ amɛboa bɛrima woanya abɔterɛ na wode wɔbaa no apie ɛnyɛ sɛ wo ne ne kɔda wo ne ne kɔ hotel ɛne ne nkɔ kuro na mohwehwɛ kurom wode ne nenam ne wɔhwehwɛ meka sɛ bi kora ne wɔ mpie enti sɛ wo ne ne pie saa na ɔno ahwehwɛ kurom na ɔhu a wo sɛ bɛrima yi ɔyɛ adeɛ enti woankasa no sɛ bi wɔ mu pieɛ no sɛ wowɔ sika bi a na adeɛ bi yɛ ɔfaa sɛ ɔhema mpa kyɛw adeɛ wei ɛyɛ me fɛ paa na wohu ne sɛe ɔnyɛ bɛdi wa no tumi ka kyerɛ sɛ daabi ba wo a wokyɛ no a sɛdeɛ teɛ sikasɛm no wɔyɛ wokura wobɛ fie ɔn deɛ me maame ne papa megye kɔtɔ wɔ m'anim kura dɛ ɔmo sɛ ɔmo gye ɛso nti wohwɛ ne tii hu sɛ na ɛkyɛ sɛ ɔbaa wei ɔbaa sɛ ɔbɛboa bɛtumi akyerɛ pakyɛ wo deɛ yɛnsɛ wu sika no a ɔnsɛ wekura wo ha adan nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya bi na nyame yɛ adom a bɛtumi atu susu nti wo deɛ wode bɛtɔ wei ni yɛmfa nto susu meme wɔ ntaadeɛ me deɛ wode bɛtɔ wei ni yɛmfa nto susu sɛdeɛ bɛyɛ awareɛ no bɛkɔ sɛ yɛnkɔ prophet nyankagya prophet medase materialistic man asɛm mu afika asɛm bi ɔsɛ ɔba ɔkɔ aware ase a
on channel. Utuba Junior. Onimsa Fedanto no. Unim, as well as I send you a good mother who fee. Yes. Sure. Also, at times, a man binum subai. Yes, and a woman warrior. That word binum subai. A man binum subai. And my mom and our warrior. Because we know who's our back. We put those women out here. Yes. Say, be a media person. Yes. Was somebody just say, was somebody 2,000. 2,000 is on our Kibasa. Yes. I didn't never say, you say, or they go to Jamo. Oh, oba soriano pano. The new makers. Okay. And go 500 Ghana cedis. The new makers. Oh, we are catching the 3 me or pay for papa. And also 1,002. In the 2,000, I can say 400. And you are Pia. There be like uncle at the assem. On TV on what you know of you. Take away. On no more restaurant. On no come on, not the open. So, Boway, yeah, the was good man's mouth away with the panier. Mammy girls have been joking. Prophet Jacquet, says, oh, Boway. What the was gold mines company in our man on that scale, oh, me now. Oh, banana. Wow. Mammy girls have been joking. You were maybe wow. Omuya muzo ya preman for, but omu na memu nyina omu ya hia for. Omu ya ho preman for. But o memu nyina omu ya hia for wom. Wow. Bibia hia omu. Yes. Hwa ba ma hia omu. Edan hia omu. Entade na omu se ne kro mu han. Omu han. Uje. Me ka wa samo. Yes. Minim store bi wo Kumasi ha. Who so ba bi so ya preman ni. Now follow now because go run the store no go hire tade ko share. Yes. Because oni ska the top. Yes. And do onye obi so ko yinu a okofa tade ya heavy. Because oni odo ko heavy place wakwa jeun o be tuaka. There's a man bu okodi gale ni adua wo fie. Ba odi ni pia o ka je say ono de pizza. Pizza. Yes. Wow. Mami kan se bi nje. E ma de nje be nia ware no. Yes. Mema ni su, mema ni obabia nantia o yusu ki. Yes. E mani ntie. Obama opeso o ware oba. Ezan so di kan ya no ni. First one obi san ye mpie. Yes. Oba o ya bade ma ye pia ko ede. Oh, se bi se ko abonti ko ye e kakra. Mi de se pie pie ndi me mpo. Mi ko mi pesa ni man mi ni ye. No baby wo hot ya. Agura no ga yempie no ga tete na. What yen ko Vienna City. Wa chiro Vienna. No wa chiro ayi KFC. Yes. No wa chiro ayi stadium no. The bro say. It's my city. Mo because when him say high class no. I want no one level no. We are subsidy bi am pese me katumu ha. Bo bi de ne yere epie ko hotel room. Aja mo ko relax. O mu duru hotel room no room 3 no aka room 3 go. Oba ne kan room 3 de empa na wo so do. Okay, be man ebu na ni was when ye mo me room 13. O se no so nya awia ne to awia mba to so dodo me mpe no. Was and ye go room 22. Was mirror e ho de air condition e moye kura. Hey! Na se rooms ni nyina o ya de. O ya wa service wo hosi. We just by the o jeriye. Ebi ni o. Sa oba wo se miempia. Wo se oni mabia. Oni mi yenu. Yes. Unu se sa ba na material be ma o pe brabo. Yes. I know say oni ne bobra. U jeniye. Little ba. O se miempie no. Yes. Oba no no nko o. O sa di company. O ne na mfo mi ensa. E du ganora start. O he na oni kan so na mo ape. Uber. Na me na wo me here. Entu twa me me gina ho ya. Uba ma ka se me. Let's have my swan first. What I say. Oje. Boy me say. Pepe u be mi enfant na wa se me. Ya be shime. Me pray my. Eso be kono kura ono pradia so no. Gale ni esi tire kro wonya. Odi gale twi moko no de adi. Odi gale as on the ball gale. Oje ni yes. No friend na mfo. Mi ensa ka no. Yes. No mo ko tra hona. Bema na sore so okako pen ni ma na ba no. Uni o ka jomo ni bema na de wa ba wo nti obi enche ni crash power. Yes.
Edu bana so wa batransia dia no banu ma se banu great niense obi anu great niense owo ku ye bubu abofo oba we oba ya and the sound ba we opa won asem no ne da ba ko pressure ki utrimi nyina ha obeton sa oba we onyakunu oye trotro ofika we mu anu asi no koka we next is a materialistic women and on a prophet in Yankaja bia to the sense a man be wa so why old man bossy gold mines yes ni kunu manage your bar member company ne and to your bar na say open them so nwarewa and them boy is all very cautious with it and yes there be ara me na me yakesem udi gale ofie but you pretend say udi a pizza na udi oni namfo upia wasesa namfo adi eche obi ahunu say wo na aye ni pakase wo no anya be mo e classy woman classy man wadi be ba ho so no na ma bebre and then say kala me di we ni no ba bi won so a oye no so on papie yes oye no so on pe no wasem ye nduru ho nti nam say yo okay say I do say no ye ko semi no radio 7 ne wo no it says ni akenken bi 7 no 7 no woman who make too much friends oba honamfo bebre ase ba ko e kan no kura no be piem won ti emfa ne say 7 ni ne ya wie ti enko 8 and na one of the major one we your ba was so very very careful sa 8 we am be kan e ma bebre ti aware ase o mu su e ma bebre wo a o mu oda ni korinzafo because of sad yenti number 8 a confused lady. A confused lady. Lady be or getting into marriage or you confused. Wakeka mema na but as a memoir coffee, as a memoir cabana. Where do you be say a confused lady? Why you confused? Evangelist. A confused lady. Papa, me da sibiu. Asem. Die ntini say. Ansa me kabi anam di Nyankopon asem aba. Yes. Denti ameka ne sa ne se oye oba a watena se ode ho ama urade yes na di nyame asem na nte a se bema eba abeka tero so wopewo a we enye dadwunu bia mpa cha o mate yes o spiritual father asori a woko asori bi a woko yes pa cha o muntie niye asori bi a woko osofu panini ususu se Nyankopon hum woni mu ade bema no akọ wo je onfa ne nkokura de dikan waka ho se wate akọba osofo amane se papa abrante bi aka kire me se wopami o kan no se me bom sofo amane ti papa mbebo amane ni din di sei sofo ne bebo bema no ho mpae wonso bema na aka kire so wopawo no betimi de nakọ wo wa wofo ho e de nakọ akọ kire wo mu wa wofo abusa no ba bia wo firi nyina biei wantenase na prophet kan oba okwa ha mema bebre obe confused because we are 10 gram make us say we are adwuma o station radio station we are adwuma filling station we are mason ni make us say bi kura mason ni ne boawo carpenter ni wom wanya nurse ni wom nurse ni be ma ono help obaye dey obi anso wajeje obi ankakra asem wei mama abie asem bi so meni sofo baako ana ye nam ne wakatam se sofo me bra asemasi e wadamfo bi wa brochire country wie so na wo se nanka ope ye wo faase asemasi ba ye wo faase nso aware enti me pese enka nipa asemasi a wunim no a wo ye okramuni no enka yenka no ma Beman, pese me kachire me bra nanka wodena man. Me kachire nse de wi age wi tie minim no. Okwa anya bema ba ko no ani ti o. Mi ama manini ene masoni. Otimi frɛ bema wi se me yare. Wo hospital wi. Sika se ne yagin to de send me. Owi anu asa frɛ wi me yare yase me koto aduru wi. To de send me. So hospital ni pa be 8 ni twa. Wan ko yinzu o. Wonyale. Otifie. Yes. Ene ni pa be 8 ni twa. Enti confused lady ebini na adwene be ye ne kesen se awale bema de hin no wonfa yes endi se o ya bema na se okọ wale we ya
ade na ade be fi ade na ade be fi da bia ba ma wo wa tese wo be house kasama ne wo hawo yes because na ni briska because what na wo ma wale no ofre kojo ofre kwa me ofre ya ofre akwasi waje ade ha enti wo ba fa no waje nko a wadwuma yesai yes ni ena na prophet ka asem bi ni ti no on siesie o aye se okra be ka se ntrim bo so memsika nko ye yes am sa de te yes wo ka se mame enna de se eno ma nye ani ya memsika nko ye ni memsika nko wo ka se wonye ntrim wo ye no memsika nko ye de we obekan on kan bokonso obe tia mo hu se de wakofa no nye tama na me ma awurade mu no awurade nyankopon hu mo mfrɛ me no me kwa akra na me ba no meje kakra bai kakra be shell enti na me da me papa dem awurade mfa papa ne kransie papa ne nyan ba bi ko na akonya 3 in 1 ana mpagya phone ba ko na medi misika eshase na me bai ne na ge bi nso eye ne ho ayi pa tige no eba sa no na me ka kire ne se mpese okosim no mamam menso ifrisam na age of 5 years ebesi ne ma wale de enso me mfam no mesi ntome yere so wa na si wa de se me yere eye free so obesi bia ma me a okay me okay onsi but oh ba me wo hanko ade a obesi wa de ne ma sesam no ma ne mesi yes aka me ho enti me hu ga na na ka tan se mpese obesi me no mamam yes enti me ne ga ne koi na me ma na track panya ai singing back ana me pagya atini wan na me yiska ho na me koi toss mana ne no ma na me de ba na ga ni si no ma me mi tiri mo pone se pesa me ne ga ne da mi ema wo mi tiri mo no so pesa ne da yes enti na me de ne koi so me si me no ma yes enti me ti akonya tiri wan me de ma sesa me sesa ye wo mi tiri mo dada me bere no enti ga ni wie no ma no ka obo kokoko na me se wo mra enti obegyina me ho no no se mesie we na so metena me nchen ti sare ya me ni uti ya yes afina sante wo no ho ne wo me na sante wo ho ne wo wow ehwana akono ne yera aye me sare ya na me yi then down na kofo atwa 20 you know your friend say 10,000 and 20,000 Dabi 10,000 and you know that no old currency no and me yi 10,000 na back and I'm the man some make 2007 yes bitiu ba and me yi scan and I'm the man no say onye no on fanko I say me ka de say wo yo oba sa sent we nyina kora wo ho a abambu ba emwa ba ma no emo ama wale enkoso enti se watena se na wode sa enoma wei oba wo ba ma wei wo ba ma wei wa hu se kura anye ukunu be dey ema ukunu eye basa basa ema ukunu eye basa basa a confused lady prophet Yankada me da se ninia confused lady otivie grand kwanko confused lady otivie to kwanko efie bi obetina mu bia ontimi ntirim adentia because die obia be bia obenya wasmaka ni ho ye nahi ni obia ho ye nahi ana sa ni pano so ntem bia odini hu dize ono na ye popular yes die obeka ye fana obia ne papa da confused lady ye ne mo bra confused lady ade no obia ye onko ye bia wonye da ko kanso ono be kon confused lady we are bear men from a confused lady and baby. Confused lady. Yes. Yeah. Adiano onye wanye. Obeya. I obeya to shanimu. Obeya mobia unsemen na menye. Adenti na sa ni panda bia ne bufu. Sa oya niema bia enye nkoa. Onya de papa da. Me pa chaw. Say according to 1 Samuel chapter number 1. Yes. Bema Elkana na yiri num yemienu. Yes. Penny na oya keto na nu wo ban. Answer confused lady asama ye ken. Yes. Wo ye sama obi a bema na wawo. Da bia wode ne ba edi huru ne kura panyin no. Na ha na mpene ho asem. Yes. Enti hwade anyame beye. Se wo ye oba wo ye odi confused ebe fi a ye na tsesa. Yes. Ahun say hana enya oba ba kope. Ono na obewuro Israel. Yes. Samuel. Enti say wo ye oba na abrɛ ho ase. Na to ba se obibia mu a nyame
etimi di adepa e fa so de ba e ma wo man glory say your bapa na se wonye confused lady anyame de niema pa ene ma na se number 9 ye kono number 9 and say one of the major one na prophet nyangeje ye pia ko na mka say nyanyu ho pretenders ladies a man of my pretenders and a man do ha they are pretenders otimi pretenders is an angel prophet nyangeja man starting flow pretenders one na go pia ko and pretenders me dan say ade hu mo wiase we mu pa ne obi a oba oye pretender se oba o ti sa ho ni hu che bibia o wiase hu ni su yes ana hu ni ban wo ye wudi ni yankasa oba ye pretender ai ja se oye no krife sa oba no oye no so oni onye memasem egwuare ko de se ne tunu se nanu oh yes about this pam na tonu oh ne tonu pam na no e kereto o ti ase microphone yo mo omu o kan se bi e jama me na me pesa me ya na mo se me ya na me sa me na me Christian o ba connection to se na no Holy Mary no ewurade o demje obia ono so tam je na ta de sinase yes because onyini hu nsuo onyi ye ka kripefo a e ma o ye pretenders because some for grow nyi ni so oyedibo yeni o ba we de menye o mi jini di oboko no ona so ye ana ha asabi bi ye mo boy pretender di go asore no adintia o kan se na ba nje aba so for ba ka jense nkrofo gu kansem because ono na go kansem no ba te nem se ni dress ni hu ni ma bi nti o fa susu ni da yes o da se yes ni pa yes ha ni suro ni je obia because o say the police o ma demon o je o say demon yes ni hu yes kuro bi be born ko bi sima e obi o pretender o body through a pretender oba kedi petra bom te sia me jatom abusiam e be de won so oba na pretender tie de mo ahunu nie because o ko nti o person wa avoid such a man no e be de won so oba we pretender abam de mo ahunu no oba o ye no ho se tam bia ompene wansem hweniye asem si na wo mo ka obeje odie onka bi ono de dia so ne bato won di oka mama bi Emma or transit wo programs or say friend baby in Coro blessing or something else was it who is your friend a friend that who mo can say ma was me there anya me class ntin komo we me nka bi no o je won tie o nya me class there why are you my friend okay so what you say yes enum ti no nipa asemba o jira odi ono onka bi na wiase die se ni pasiti de wan hwe ni ya wan pa ono na purpose otutu nsam o de so waki yes send power suro no send power suro no prophet and kaja man ente ho evangelist pretenders papa ayade e hu yes na tambia na meka se wo ye bema na se wo be ware a nya abotre yes na de ba kon a ni ense ni nsuni enipa nyina ntimi ntena se me twen awrade ansa na ma wale ende ye yura mpratwen mu yes ebi wo be wuram ansa na watimi awale wo be hia oba ne be twen mpana nti se wakosia oba bi sa na ne nete yes e wo se wonya abotre mu oba Ethiopia woni oba tia wo ye bema empre wo oma no se de o nya abotre yes oni ne kasa no na wo ye steady na wo hwe no afi hwe ba bi aya okoko yes oto boase no hwe ba bi a oba me ne tie owura ubetumi aseda aka kire nse wo de o ko ba bi aba yes onko ukotwa ho no asa aba wo behwe sade wo yire wote anase oba na oni no etwe mpana na wote yes se oba no ade awie waye o menyai mehu se wakọ ha menkoi we nyina no wunya abotre wo ho wo de wu pie wasada ka tun se ne bia mekọ adwuma wa mebata mu sei maneta mu wa yes wo bibi ya
esan say we pretend no ma on kan kro we de no ma sie no o kwa within be hour wa down 30 minutes no down asa aba ubehu steady ni plan ba we pretend na ni su ne ban no de sie opani wadi sie on kan kro ade we ubonse wo ye di sie wo be ma no o ribi pass o de sane pass me de alcohol de nyam la so be ko no twa ai ne de application nyina na wa sada fa mo totoa no de application na gun enso ba na so akwaje alo mo bi tesi bia be dai no to ani tua kila mo ni bia mi hu ya se o movie na me se o de kila mo buta ne ko se o wa shekeli ma o me so ye fast o vie je ra e no de dali ma wa mi ko fo etre e fast o di se o ya bushi ahun sade tie enti we nyina ewura ba bia te se wo ye bema ne bia wa fo oba na one nete wo hwa sade oba no nanka ne tenten ne kasiye ne tietia ne tiatia etie no oni gine ho a ko yo bank a pese wo wa no brother papa abrantie mesrew nya abotre ene ne nkasa e bia na wo hunu sade wote nanka wo nso wo do akowura no anka wo pe one ne kasa no wo mpene a e wasa wo twen ho cause wei wo se ne kawa wo kawa no kura no na one bema foforo e gi nani o ka wani kutano na one bema foforo Africa na so mo kwa jom the last but not the least last one prophet Nyangaja onya ne wonte ho come maybe a jibi okay matem ho come dey ori hen ko fakatara na ka faka oh oba ya pretender oba oye oya pretender ho ne ho mema doso oya was me dem na mvu nyina mema oh me na mvu nyina mema ne na mvu nyina mema wow because on part about that phone about market cancer what does it oko yusu do ha oko edi on pano one se we no se ne o se mema dia e mema dia no di agra on dia bo npa e makamaka o di ano wona da fu be me bi okra ya ha o be komo odwam o be ko no odwam prophet Nyankaja na e ka o last but not the least the major one ha on my Ghana ama on my Ghana e di apini ama aware as a whole enya problem your bar or expensive wedding. Or bar or expensive wedding. Obiasre or bar or ma also obey a bema. Avoid them. Or bar who for any dim como. Me dear me wedding dear. Me pe classo. Me pe J-Wagon. Me pe we. She own dress in the no. Me pe some SCD no. Sao bano. We a bema. I was very careful. One way I will do get training. I baby. My better no say. Oh yeah, where did you? Me come mama. Prophet Nyankaja. Me na say. Okay, I say no. Of expensive wedding. My main car should be drunk. And what you for? Yes. Oba bia oti se bia no. Yes. Oni vishi. Oni ni so de hunu. Yes. Sa oba we ye nware no. Sa oba oti sa ye nware no. Die ntia. Hwe obeta musika dia kwakwa transit se ode koya die fufuru ablen faso ni so. Yes. Hwe me ene ameti we. Sa fe no me wale ha. Ka be ko ba papa no ma me no ko ene wade ofi ngu bi ante. Ka be ko ba papa no ma me. Akoye no wade ofi. Obi ase. Ati na nkasa. Die ntre se ma obama wale mo be de. Se obe pa balu. Balu be mo job money. Se be ma Balu na be pan. Be mama ware na ayede. O mama nsa nyina hu se wono. Yeah. Da bia me ka se Bible si nim dia me ma ni enti. Ya yira. Yes. Che adia we na akoso ama oman we esi apede. Yes. Tu ye mema ye wom ye hu na mane. Adentia. Tie. Wa kwa kwaji loan. Ebe ye wadia oba ne pe. Ya ma me ka tam jiro. So utrin se tete ye na go tete ye a wani me check odi wachi. Yes. Umu ni 1 million. Uko bobi sa 1000. Aba be your ba wedding. 900 cities no 900 million 9 million no. What be tua? Tieni yo. Men show obi asa. Watch out. Aba. Yes. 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 There's no bottom. Ana yaudia. And then the organa. Next up answer say oba on expensive like open expensive wedding no. Ye nware no.
Oye bema pa na ohwe me. No ba se me de wa nya me wedding a. Me pe, yeah, me pe. Wedding chenche. Tracy Boache size ni bi. Me ba. Me wedding gown no. Me pe de we go to material papa last one ni bi. And I go high 40,000, 4,000. Go high 4,000. Na me more no. Ono so 1,000 ni. Come on, Jimmy. Tieni yo. I didn't me guess her. Yeah. Bema o ya mature person bi a o twa me. Now Baba Kato say kotisi ke 40,000. Koto let's go high wedding gown. Fabra be se no. Ye wi ani asa de koguo. Tio na mpabwa so what to say. Tio o wi ani mpabwa ni board dey na wari enti o wi ani 3 million so what to say. Ansana ni mawre. Fia mama ka sam jira. Na busiafo be Sa wari no nko awunya nwie no na 200 million ekọ. Na bi bisa say wo ye Ghana commercial bank. Yeah. Ghana enu na ma Ghana mema bebrebe no nu kunkum ye ho. Ebi abodam o. Obi wade owie ye na no bodam because me ka sam pa na chiro. Yes. Sa wo so po say o ye Tracy Boache o di Tracy Boache. Ade na ko fa Tracy Boache o. Uye usuano. Asante wo so obi asa o chia opa. Hwe ba me ka sam njira. So one hwe wo hunu botom. Ne wa nya o so ne wo dia. Wo ba wie no. Wo madness. Wo ba wie no be madness. Prophet Nyankeja onu akritin brofo. Evangelist. Prophet Nyankeja ni madness de o ye obi ya. Ameye ma. Ameye ma ba, ameye ma. Yeko. Ye kan awale semu a emu odu. Yes. Ye ba ba. Asante mo. Na oba opese wo ware na bema akofo oba wakatre oba se ope no obeye ne ho ade na ono ye se awale e be wale die me ankasa me wonipa me wodom nti me pese ye ne kese. Yes. Bridesmaid 14. Ahun se ye wo ade a ubu sei ye wo no ma bebre e bia ne oba no e wesika a ofamu ebi e de aye na ade se ne sei bia wale aye be wale no mi wo misika me pese ade wi me diska me boa o ti me diska be ye be boa ha wie ka mefa se de be e be boa ye wo bia woni bi ene wo demand kakraka esanse wo ba no wo de ka ba. Yes. Ye wo bia wo ye wemfo ba awemfo ba oba bi wo ha wo ye wemfo ba oni bi. Yes. Na ochi a wo be ma na wonna sesa wale no ohwe bi aka bi a wo de ba ene ne ba e wo de ba sepe be katren se wo pe no no a o de ba sepe na no aka no sa no afei ohwe no a otim bi a wo de ne ko ba bi me kasa kura otim dini hura wo te we se mi hotel ni bi a de ne kokko no ma kasa otim katro se ade no ene ye nkwa ha ne ye ko han be bi ye ko han tade ne boarding 4,000 ye 40 million am se sa no ma no ene ye tu ye nuano ma ne fo se wo ye oba wasi so ma me no papa wati ni wani bi ni ho ana nyankopon ya atom ene wo yi bema bi a sebio kakra wa ne nsem me kasa urade nyankopon abrase no sister nya botre enkoye bedi wa to obu ase eno ne ye tu fu aka ade atre wo se apompo nzo togum ye tu fu aka atre wo se enkoye se wa wale no chinchira by force se me pese eni pasmes ni wo ye madamfo me classmate wi na no ye ko ne wedding po de eni kunu eno ma omo ye ne wo ho nya botre enkoye no ma sa o ma me no papa ni bi me ka say wan wurum na o ma me no papa da enum no omo da no hwe wunu anu ma sa gu ho nti nya botre na bra ho ase wo be ma ne fam mami ayi fa na be to wedding tade mi wura mpa chawo ni nyina ayewo wona de usika eto ti me pa chawo de yan hwe de wo fam ebeboa he asofo bebre wo TV so a wotimi ko yi atade a bia 2 cd 5 cd ntade but the we are obey pamba matele ni abo ho
obehwe dia ba begina ho no wo gina ho a wo nka say 5 cedi atade who say 5 cedi dia no ba yes your friend won yin low ro say ensa ne high wo wa pelling spray bi dia gu atade nso ama ne yele twiso ama no na say wono ato ne bo ase ne ba bi atwiso na sese no wo de aba on ka say we eye bi 10 cedi na sese na say wo de aba on ka say we prophet nyanka dia ka say wo 10 ho bet as ye bre ne ya bre na me last one na ka 10 but last one bi a me dey ka ho a e kan makoma sisi na mtwe I don't care ladies I don't care 11th one no I don't care a man now say I don't care me dey me be ma dey obey ho bia no me dey me mfa ho me dey obey ma ba dey obey ho bia no be ma dey obey ho bia me mfa ho me dey me need time for be ma me dey me oba am independent woman no or twin hu adukuro mu no oda no sa kind of man no papa yes I don't care ladies ya reho sam say so we sofo kra na akusia bia we sofo ban enko ba bia so ba no wa ye ne ho ade yes untimi nya no enko ba adwaman da bia ade a obeya ema untimi move untimi nsu ade eni nyankopon nsia na awurade ma wonsempa na ma papa ono awurade ka kire wo be ka kire ne ma na ma nimonyam bia ba wo congregation ne so na wo so say sofo wei eno ma pa woni mu nti semene na nante a ebetumi abo no no so wo bibia otimi dia help yes ono dia won fa ho so what did you me I don't care me be be ma dia woni mbeda woni me no me dia me fa ho otwi hu adikurum na oda I don't care ladies me say aya na wo de nanaba otimi ka tro say me dia me da wo be di adi eya reho sem say awa sa no ma we enti na wo say sa wo ye be ma aya na wo say yan kama me ma enti na me ntimi mfa nko ho efiri se be ma na oba woni ne efa damfo na wutie nanum kasa wo pesa wo wa no e bi abra woni na ko empra twi mu a woni na twi empra was me de wan frame me need time na me frɛ wo wo pesa wo wa no a this all frame tie we sa wo ka tu hwe we ya obeboa e dia na be ye bia wutu nufo da bi mame enye sa na ye pese wo ware a da bi me dia need time wo mema bla unko wura mu ha ho empanimfo se akura wo se maka so menwe prato na no kotwe ye me ugya na nyame nku ontwe waso onfa nko atemu because won no twempana se ba na mawo a hwoba yes enkosom fa nko wura nko ye no ho ade afei o me mo minim na o metena se mesu yes minim atamfo bi a ono oba bi e fa adamfo na oba no papa ka kire ne se krache e bana nan nam no se wan twon wan firi no ho a mekọ akọfa kusua bodua be ma na ntwe no ho a kire wo wusu enti se wei o ma wani da ho yes na wo de wo bata awurade se de Psalm 37 verse number 3 down e kasa bata awurade wo na ya papa transasis na di ne kure na ma wani nka awurade wo no ma de wakoma pa nyankopon awurade ade ma wo no ho se ansa nipa bebresu ese wo a ebi bas e we se me bati ontimi nante na wanwani awurade so bata me ho a ma de wakoma pa okoko akofo oba ti obobo minim me se David yenhwe hawa nyankopon no anwene ne ma Adam no anse Bible anka boni bi akopem se duaba na wo ye di ye no ko apart from no yante hawa ho asem ni bi ye emre na ye prophet nyanke dia onte ho kakra bi na ye ọba osi media me mfa ho ubedi edi mi edi sa ọba we grade mega jo straight say o ye be me mpe bi da yes die ndia oni vision oni ani so de hu oye bibia onfa ho hwe ọba sanso ya na obre papa ọba oti sa na obre papa yes ọba me mfa ọba ndi so obefa ho no na ne me nyina ase mempe me ni down me na je grade ma be ma na be down one man man bi omo ye na be ma na enne sa ma no omo pekunu munya omo pa kwa wensan for kwa mo ma so omo pe munya wo je ni ye yes omo ye koduru condemn ya omo pa kwa wensan for pa mo aso omo pe munya sa don't care for ma
Obey I don't care about I don't care. But do the enough your penny care. No, yeah. Me papa ne cousin was some man with some. I mean, I've been never told now so. The old crown, Nanka, and Margin Zeka, and one have a penny, sir. Yeah. Oba ya don't care, I don't care. I don't care no. Yes. The woman ban na no crew. No one yare here. Tio, I idea koso. Yes. Onipa bia wo sa oba bia wo sa meme mo. We wie ye ni tra okom. The on purpose ya yakubo silence o. No was sabe good. Ewurade. Me ko twa me ho ba kwa ba. Na kikru. I don't sa don't care, I don't care. Minimum bisa. Minimum bisa. Okuma se ya. But say pa ho. Ewurade. Papa go grab you and go down to Papa no grab mobo. What is it? Papa go grab what in the wo. And what they no. But no send him. No send him. Yes. Send him sir. And name no kasai. Papa go grab you. He say, "Wa kwa go to brocha man ahwe so man no amagana." I don't think. Papa you can say for 1 minute fast summarize the whole in the foot to our better say. Me da say. Yes, ye na ye foot you dey obi a wo hwe yen. Yes. Oba oya hantan. Emwa. Yes. Oba bemma ompani die ema ukunu na onu ukunu enkasa wasundwem bo bemma binim emwa wo tie o ye nyina ye ntani pa bia o ye tai boni ni ma na ekoso awarem emma atwesikan kuma emma mazu poison memma ni nyina na ruade afọ ye nso se woni beba ho so na wotimi gya die wo ye bia na wo man ni die no obuo bia ba no obarima na oba no ne tentem na odon atimi atena because odoni adi nkan odoni adi tintima wa brabom sa wodo obi a wontwesi kan sa wukuno sa wodo obi a wani mredi owo sa wodo obi a ompa omaja pade nkasa ya onko na omadea sa wodo obi a ade a wo ye bone no wo yem hyew ama twa wo firi wo ye ga ko se nyina se ye ma odoni adwuma o man Ghana mu na erode nam so mebo ye nyina me kwa na me fa ko na we se so eche obi biara wonya bra ahwe OB4G HTV nyame dara tabako be obo ayen ema ye ba enfromam rodin shout evangelist ane miame ho kani abra pokria na another so hwem was Saman TV 3 o'clock and I'm pay be ha akopai ho because the honey panino TV station OB4GH any pani asana Saman ke ba e che obi be na rodin ka obi na me chema so mpani fo nyina evangelist me pa chaw de me kan twato ene se we oba na o pese o ware a na o hwe ye ne yes me sereo nya ho brase yes to bo ase yes enye mapie yes emfa ho me ma wo boden wo sombo edema obia ititiru ye mema ye so mamu ye nti wo ye oba na opese wo wale mo waso dwo a bre wo ho ase e wo de wo ye nyina e ba na sa Awurade Nyankopon so ebetumi ahira wo pa meko ina metia wo ho kani yes the legend wo ho kani me ho kani na atia enough se oba bema wo ye adwuma na wo yere support enough quarantine titiro the legend metia wo yere etosu bio metia pobi yes cameraman metia na pa yes etosu bio nso miame ho kani yes Mrs. Brute akomia sachi metia wo pa na na kra no miame sofo panyini ba konso ye frɛ no Reverend Prince Asarbafo one ne ho kani Mrs. Rahel Bafo metia wo mo pa ane IBC asafu manyina Awurade nhyira obi biala IBC asafu manyina ne Awurade nhyira obi biala na tese metia Prophet Nyankaya ka me de we twato obi a wo hwe yem bia no nyame ya adoma every Thursday bia share Ramsey Forest Presby Forest ho empaibe mu odene empaibe every Thursday ha me see ya woda bia I want to be anopo no wotwe ni ewie donko 181
ɔno bɛ hu asɔfoɔ ɛne adwuma yi kiriw yi nyinaa wɔn tie nyinaa wɔ hɔ mesi tie o pɛm sɛ o nya bibia mu di te sa namba na ɔde gu tv na se no wɔn fɛ ɛna na yɛde dwumadie ne kɔ wie yɛde still remain ɔbɔfoɔ baako pɛ mekyia adɔfo bi a ɔmehwɛ no nyinaa titiri evangelist Isaac Asare ne Apostle Louis Aboagye of Worldwide Evangelical Seminar na mama menua evangelist Steve yakɔ ne maame da fam nti obiara no mo nyinaa mo mfa ɔdɔ nkɔbɔ dom na yɛmpepa n'anim ɛwa ɛne nsuo aha na dwumadie message apɔ bi susu ɔno so ayɛ na fukɛseɛ a ɔde gyina hɔ a ɔkyerɛ me sɛ kyia me aha na yɛde dwumadie no bɛkɔrɛ wie bye bye